Sɛ agradaa ka sɛ sɛbe yɛn a yɛyɛ honhom adwuma, yɛsom abosom no yɛyɛ atorofoɔ a, na sɛbe ɔno no ɔnim deɛ ɔyɛ deɛ ɔrekeka. Ɛna sunsum mu koraa mpo no, sɛ yɛhyia wɔ berɛ bi a ɛyɛ a na yɛhyia, yɛ a yɛyɛ sunsum mu nnwumayɛfoɔ no, agradaa nyɛ sɛbe nipa a ayɛ a ɔyɛ deɛ ɔka yɛn ho wɔ sunsum mu. Ɔnni tumi wɔ sunsum mu. Wate aseɛ? Eti deɛ ɔreyɛ no, Sɛ wo sɛ woyɛ sunsum nipa, deɛ nti na wɔ sɛ wotumi si wo ntoma ɛbɛhata wɔ abɔnten? Yɛn sunsumfoɔ no, yɛndi yɛn nkɔmmɔ bebrebe. Sunsum mu no, ɛnyɛ dua saa kwa ɛna yɛde ɛna esi hɔ. Yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ a yɛyɛ ɛde ma taame owu ansa na woatumi akɔ anim ayɛ dɛ akɔ akɔte. Woate aseɛ? Sɛ woanyɛ saa amammerɛ ne amanneɛ no amfa amma no na sɛ wokɔ kɔte a, ɛnyɛ adeɛ sɛ deɛ ɔde kɔe no ɛbɛyɛ adwuma da. Bi obi bɛka akyerɛ wo sɛ Yɛde taamia owu pamo ahonhommɔne. Ɛyɛ kwan bɛn so? Wobɛtumi ahu bi ne bi a woakɔte. Wokɔte a ɔse, ɛno ara sɛ mate nti mede yɛ dɛ? Ɛrekɔ hyɛ me so mia ase. Daabi, ɛnte saa. Fo me mo akwaaba ɛba too much GH so abusuafoɔ bra so sɛ dwa so hemaa megye magua na kyerɛ sɛ nsɛm a ate ate se na ɛregye ne ho ntenene ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛna yɛde ɛbrɛ mo na ɛnɛ yi no yɛn nyinaa no yɛbɛma yɛn ani akɔ hɔ ne ahwɛ nneɛma bi a Yɛbɛhunu sɛ yɛn ankasa yɛn maame Mama Pat a kyerɛ sɛ ɔno no na nkane no na ɔwɔ akɔm adwuma no mu a na ɔkɔ mu yie de ma ɔman Ghana. Ɛnnɛ yi waba abɛfa Nyame a sesei wɔyɛ Nyamedwuma. Ɛno na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa ani gye sane sɛ yɛn maame yi sɛ ɔfiri akɔm mu abɛyɛ Nyamedwuma deɛ ɛneɛ Hallelujah bɛka ho na yɛmfa ɔsom adwuma no nhyehyɛ so. Ɛno na nansa ɛnkyɛeɛ bi a wahyɛ aseɛ bɔ deliverance na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ei Na yɛ raise wo nti a na kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛboro so wode bɛka ho anaa? Na kyerɛ sɛ nsɛm wei deɛ kyerɛ sɛ ebi wɔ mu ankasa sɛ wɔbɛyɛ akɔm adwuma yi a wɔgyae yɛbɛyɛ nyamedwuma yi ɛnkyɛɛ koraa na yɛ maame yi ɛbɔ deliverance kyerɛ sɛ wɔtu ahonhommɔne ɛde afiri nipa dasani mu na saa nsɛm wei bɛtumi akɔ so deɛ na kyerɛ sɛ nsɛm bi ɛpomapoma mu yɛntwa yɛn ho mmra yɛba a yɛde bɛhyehyɛ so. Me dɔfo mesan so ma w'akwaaba biom deɛ a na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ no ara na yɛde reba abɛhyehyɛ so. Na sɛ wohwɛ sɛ nsɛm bi sɛɛ ti atese na woannya wɔ nipa bi a ɔno nso wɔ saa adwuma no mu bi a na ne ka no yɛ ka na ɛno nti nnɛ yɛabɛpue mu wɔ Mampɔn. Yɛne tumi wura reba abɛtwetwe nkɔmmɔ ɛsiane sɛ nsɛm bi wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ ɔno na ɛbɛbue mu akyerɛ yɛn ama yɛanya yɛn ho nteaseɛ. Monka me ho na yɛmma no akwaaba mmra dwumadie no so. Tumi wura, yɛma w'akwaaba too much GHS so. Yeah, agya megye mo so na mo ho te sɛ. Nyame adom yɛn ho yɛ na wo nso ɛ. Nananom adaworoma ne Nyankopɔn adom yɛn nso yɛn ho yɛ den paa. Yɛda Nyankopɔn ase paa na adwuma yɛ mu ne sɛbi asetena mu nyinaa te sɛn? Biribiara ɛkɔ bɔkɔɔ, biribiara ɛkɔ bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Sɛ yɛhwɛ ɛyɛ yɛn ankasa yɛ maame Mama Pat a, ɛnkane no na wɔwɔ akɔm adwuma mu a wɔkɔ. Ɛnɛ yi wɔse wafa Nyame. Obiara nhyɛ da mmisaa ne ho asɛm biara. Wɔ lay hands, wobɔ deliverance. Saa nsɛm wei no, nkorabata no ɛdɔɔso wɔ ho. Wayɛ ɛyɛ wonim fam kakra yi, ɛde asɛm na wobɛtumi aka de afa saa nsɛm wei ho? Ah, meda ase bebrebe. Asɛm wei ɛyɛ asɛm a aba ɔman Ghana nyinaa ne wiase afa no nyina obiara ebuobu ho. Yeah. Na kakra a memeka ɛne sɛ sɛbi wontumi nkɔtoto ɛyɛ ano nkotutu anomaa ho ɛmfa mbɛkyerɛ me sɛ bi a aha ɛyɛ kusi anaasɛ ɛyɛ okunu wate ase aha wontumi ɛnka nkyerɛ Ghana sɛ ɔman Ghana nyinaa sɛ sɛbe woyɛ sunsumuni a sɛbe bosom na wode no yɛ adwuma mm-hmm. na wakyina bi no wasa abɛka akyerɛ sɛ afei de wafiri saa tebea dadeɛ no a dada no a wɔ mu no ayɛ dɛ aba ɛyɛ Nyankopɔn afam biribiara ni hɔnom ɛte saa wate ase mm. sɛ kɔmfo agradaa ɛka saa asɛm no a anaasɛ sɛ ɔtu anammɔn bi saa a mm. ɛnyɛ adeɛ a sɛ bɛmɛ ne ne yɛ adwene koraa mm, deɛ nti a mɛka saa no yɛ sɛ sunsum mu adwuma no ɛyɛ ahodoɔ mmienu wate mm, aseɛ yɛwɔ ɛyɛ twere ampɔmasa kwame yi adom deɛ ɛna ɛyɛ abosomsom nso yɛ de ɛdeɛ wate aseɛ it is the, the moment na wɔ agrada wakɔfa yɛka no sɛ baabi bɔsonsom deɛ no nyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi asa ayɛ dɛ asa aba nyankopɔn side no ebie mm, mm, wate mm, ase na kyerɛ sɛ deɛ ɔbɛka afa ho deɛ ɔbɛ saa na ɛteɛ saa na ɛteɛ firi baabi ɛnkɔ baabi saa kɛkɛ dabi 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 na wɔn ɔha o deɛ kasa mi tie o ɔno ɛwɔ ɛyɛ akɔm adwuma yi mu mm-hmm. ɔno atumi ka nsɛm bi sɛ asɔfoɔ yɛ atorofoɔ mm-hmm. ɛna ɛnɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ nyinaa nyɛ nokorɛ Sɛ woyɛ kɔmfoɔ na woyɛ adwuma wɔ akɔm adwuma mu a, ɛdeɛn na ɛbɛba nti a wobɛtumi asakyera w'adwene sɛ afei koraa deɛ akɔm no, wode ato hɔ bɛyɛ Nyame adwuma? Biribi biara nni hɔnom a ɛte saa. Wate aseɛ? Biribi biara nni hɔ a ɛte saa. Sɛ agradaa ka sɛ sɛbe yɛn a yɛyɛ honhom adwuma, yɛsom abosom no, yɛyɛ atorofoɔ a, na sɛbe ɔno no ɔnim deɛ ɔyɛ deɛ ɔrekeka. Ɛna sunsum mu koraa mpo no, Sɛ yɛhyia a, ɔberɛ bi a ɛyɛ a na yɛhyia, yɛ a yɛyɛ sunsum mu nnwumayɛfoɔ no, agradaa nyɛ sɛbe nipa a ayɛ a ɔyɛ dɛ ɔka yɛn ho wɔ sunsum mu. Ɔnni tumi wɔ sunsum mu. Wate aseɛ? Eti deɛ ɔreyɛ no, sɛ wo sɛ woyɛ sunsum nipa, deɛ nti na ɛwɔ sɛ wotumi si wo ntoma ɛbɛhata wɔ abɔnten? Yɛn sunsumfoɔ no, yɛndi yɛn nkɔmmɔ bebrebe. Wate aseɛ? Deɛ ɛbɛyɛ biara no, ɛhyɛ yɛn tirim. Yɛntu anammɔn kwa. Enti wontumi ɛmmɛka nkyerɛ ɔman Ghana nyinaa sɛ bosom na wode no yɛ adwuma na later wɔn nsa mmɛka nkyerɛ sɛ Nyankopɔn tumi na wode yɛ adwuma saa mmere. Wate aseɛ? Bi sɛ tumi ankasa deɛ, the moment a tumi na ɛbɛbɔ awura no, anaasɛ the moment a bi a wokɔ akɔgye adeɛ no de aba sɛ ɔde no ba bɛyɛ adwuma no, there is no way sɛ wobɛtumi agya adeɛ no ɛkwan bio because ɛyɛ commitment. Wate aseɛ? Ɛyɛ commitment nti wontumi ngyae n'akyi saa kwa na afei no nsa mmɛtena baabi nsa ɛnka nsɛmbɔne nyɛ dɛn ɛmfa saa tumi no a na ɔde yɛ adwuma no dada no. Nti yɛhyia ɔhonhom agradaa ɛnka ho. Ɔnyɛ sunsum nipa a sɛ bɛ ɔyɛ adwuma ayɛ dɛn ɛde boa ɔni aniwa bi a ɔde yɛ ne biribi. Nokorɛ paa na mɛka akyerɛ wo no. Nokorɛ paa ɔni ani. Saa ɛna ɛteɛ. Sane sɛ nipa dasani biara ɔno ɔso adɔ sukuu sunsum biara no. Ah, ɛnyɛ adeɛ sɛ agradaa gyina hɔ no ɔbɛka sɛ bi agradaa wɔ aniwa bi a sɛ ɔde bɔ nipa wɔ ho. Dabi ɔno ɔyɛ adwuma ɔno ɔkɔm yie paa. Ɛno no dabi akɔm no deɛ sɛbe yɛwɔ bi wɔ hɔnom a ɔmo obi tumi kɔsua wate ase obi tumi kɔ kɔsua yɛwɔ ne sukuu wɔ hɔnom a obi tumi akɔ akɔsua na de aba abɛtena fie na ebi a ɔde yɛ azaa ɛne ade ade wate ase ba etumi ankasa nyɛ dɛ ɛnnim ɔpretɛnde sɛdeɛ adeɛ no ɛwɔ ne mu adeɛ no de ne saa na ɛteɛ. Na ɛneɛ wɔkɔ mmorɔkyiman mu kɔyi sika ne adeɛ no, saa sika no yɛ a na ɛfiri he? Ne nyinaa no ɛyɛ plan work, ɛyɛ counterfeit. Mede me nsa esi me bo na meka saa asɛm yi, ɛyɛ counterfeit. Sɛ agradaa se meboa a, ɔpɛ a ɔnturo challenge na yɛnhyia physical na afei no, deɛ ɔno nso bɛtumi aka afa ho no ɔnka mfa ho. Na ne tumi korɔ ɔse yɛkuta no ɔno no ɔde yɛ sika gari ne adeade no, ɔnkyerɛ tumi korɔ. Ɛyɛ frakadam, nokorɛ na meka akyerɛ wo no. Ɛnyɛ sɛ bi a mebɛsɛe obi adwuma anaa biribi saa. By Ghanafoɔ, nokorɛ da hɔ nom ɛwɔ sɛ mo mmiɛka. Wate aseɛ? Because saa berɛ wei nyɛ berɛ ɛwɔ sɛ sɛbe yɛde azaa ne ntitimu ne nnoɔma bebrebe na ayɛ dɛ ɛdi yɛn anim. So ate aseɛ? The way a ɛyɛ aboɔ nantwie ne dua a ɛnkyɛ wɔ ne nsam, saa nso na wowɔ kɔmfoɔ, korɔmfoɔ a wowɔ kasafidie so a wogye amanfoɔ sika ɛnkyɛ yɛ dɛ ɛwɔ wɔn nsam. Wate aseɛ? Ɛna ɛnyɛ nipa dasani biara nso na wobɛgye ne sika sɛbe wobɛfa ho totoroto because obiara wɔ sunsum a ɛyɛ dɛ ɛdi n'akyi. Wate aseɛ? Nti agradaa sei no, mo deɛ mema mo bɛɛ 5 months. Mo deɛ mobɛhu deɛ ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛto saa ababaawa. Ah, saa 5 months no ɛyɛ adeɛ a mo sunsumfoɔ no na moahyia na modwen. Sɛbe anyɛ sunsum mu ne yɛahyia. Wate aseɛ? Yɛsei no ɔɔgu yɛn ho fi. Wate aseɛ? Mede kan ɛde warning yɛ de ɛmaa no. Ɛɛ mede kan maa no warning sɛ deɛ wahyɛ aseɛ no a ɔreyɛ no ɛbɛyɛ ankɔma no nyɛ de ɛnso hɔ a. But still na ogu so a ɔreyɛ. Wate aseɛ? Nti wei ɛyɛ warning kɛseɛ. Wokɔ ne fie a nka ɛbɛboa. Oh daabi, ɔno no sɛbe ɔno na ɛwɔ sɛ ɔtu anamɔn ba meme no ase. Ee, ɛwɔ kwan bɛn so? Deɛ nti a meka saa no, wo sɛ woyɛ sunsumuni, wate aseɛ. Wo nso yɛnhu deɛ woyɛ biara. Ɛna tumi biara nso ɛni wo mu. Eti sɛ wo nso woyɛ sunsumuni deɛ, sunsum ɛte sɛ yɛmfa no sɛ kla, yɛmfa no sɛ school no. Wate aseɛ, ebi wɔ primary, ebi wɔ JHS, ebi wɔ SHS. So wahunu, eti sɛ wo no wo nso woyɛ sunsumuni ne sɛ biribi sɛ aba ne aka biribi sɛ yɛde akyerɛ wo sɛ agradaa deɛ ɔyɛ no yɛ dɛ yi. Ma ne nso hɔnom a, ɛyɛ sɛ wogu yɛn anim, wogu yɛn ho fi no, ne sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ bi a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛgyae a, mentu anammɔn mma hɔ. Wɔn ne nam de ama wɔn a ɛyɛ. Wate aseɛ? Wei ka ho a, I think sɛ the third time nie. Na ɛsɛ wɔsi ne bo sɛ ɔno no ɛyɛ de ɛyɛ. Nti no, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛn nso yɛde ne ho bɛyɛ de bɛkyɛ. Nti obi biara a sɛbe wobɛtena baabi aka sɛ agradaa wɔ tumi na sɛ wonim deɛ ɔyɛ de. Dabi dabi. Agradaa ni tumi. Agradaa ni tumi. Na kyerɛ sɛ wosan so asi so dua. Saa na teɛ. Ɔni tumi. Nokorɛ na meka kyerɛ maame mentwa wo ntorɔ. Wate aseɛ? Yɛate aseɛ paa. Na seesei a na wɔlay hands sɛ wɔnni tumi sɛdeɛ woka no a, Ghanafoɔ deɛ wɔn kyerɛ a na anka agradaa yɛ adwuma. But wo a woyɛ sunsum dwuma yi, wo se nyɛ adeɛ a tumi biara ɛwɔ ne mu. Enti seesei a ne tumi nni ne mu, wahyia seesei wɔrekɔ deliverance. Wɔn a wɔde ne nsa tototo wɔn so no, nsunsuansoɔ bi wɔ hɔ ma wɔn anaa? Ne sɛ, wohu sɛ mede kan ka kyerɛɛ wo sɛ tumi biara nyɛ dɛn nni agradaa mu. Yɛwɔ nnipa bebrebee no ara na ɛwowɔ wɔ hɔnom a sɛbe amaalamfoɔ, akɔmfoɔ ne asɔfoɔ bebrebee no a sɛbe wɔde ntorɔ ne azan yɛ wɔn adwuma no, wɔtumi fa so kɔpɛ nnipa wɔ baabi. na nipa no abɛdi adansekurom mu deɛ ɛde ama. Me deɛ nokorɛ na meka akyerɛ mo. Wate ase deɛ meka biara nso menim deɛ meka sane sɛ ɛba sunsum mu a ha yɛnim deɛ ɛka biara. Nti wobɛtumi ahan nipa koraa ma nipa no ayɛ dɛ abɛgyina hɔ na owie a watua nipa no ka. Deɛ ɔno no bɛka akyerɛ nipa no sɛ nipa no nyɛ no ɛno no ɛna sɛbi nipa no bɛyɛ owie a na ɔde ne sika ayɛ dɛ ama no na ɔkɔ. Na deɛ meka akyerɛ ɔmo a ɔmo gyegye saa bribe no nyinaa no ɛyɛ sɛ Sɛbe Nyankopɔn din na wɔde rebɔ apoo no, wate aseɛ? Enti no, wɔn nya ahwɛyie paa. Because Nyankopɔn hata soro no, sɛbe, ɛwom sɛ ah, yɛwɔ som foforɔ ase deɛ, nanso aberɛ biara no yɛde ne kɛseɛ yɛ dɛ, ɛma no. Mm. Mempɛ ntorɔ ɛna mempɛ kontompo nso yɛ dɛ, ɛwɔ ma so yɛ. Wate aseɛ? Enti no, ɛwɔ sɛ muhu sɛ Nyankopɔn deɛ ɔyɛ ɔkɛseɛ baako pɛ. Ɛnkɔgyina baabi na ɛnkɔyɛ wɔn ho sɛ sɛbi adeɛ no asi wɔ Nyankopɔn din mu na afei ɛngye teku anaasɛ mpoa mfa mfiri obi hɔ. Na kyerɛ sɛ tumi wura nsɛm a woka yi kyerɛ sɛ ɛyɛ ne ne sɔfo dwuma yi koraa wahyɛ aseɛ koraa anaasɛ wonhyɛ da ɛnyi ne Daabi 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 daabi. Ɛnyɛ adeɛ sɛ sɛbi Nyankopɔn afra agradaa da. Ne nyinaa ɛyɛ ɔno ara n'adwene ɛna ɔde ɛte ɛyɛ social media so a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ara na nipa bebrebe na ahunu sɛ ɛyɛ nokorɛ baa deɛ meka kyerɛ ɔman Ghana ne nipa bi a ɔhwɛ me biara ne sɛ ɛyɛ ntorɔ nti deɛ mɛka kyerɛ no obi ankɔ ɛyɛ agradaa asɔre koraa ɔne mmoa bi a wobɛtumi de aboa wo saa na ɛteɛ nti me deɛ nokorɛ na meka akyerɛ mu ɛka kyerɛ wo man Ghana na tumi wura ma bɛhu ɛyɛ nhaban bi ɛwɔ ɛyɛ table yi so na ansa na na ɛwɔ sɛ ɔtumi kyerɛ yɛ mu no yɛ mma ne saa pa aha na ɛyɛ deɛ ɛdi anim yi asɛ ɛyɛ wu bi kakrakra bi ɛno no dwuma bɛn na ɛdie ah okay mede ase bebrebe wei yɛfrɛ no tamia wu tamia wu sɛbe yɛn a yɛfiri yɛfiri akyire no deɛ ebi a bebree naa bɛyɛ dɛ yɛbɛhu ahaban wei a meka ho asɛm wei di dwuma bebrebe sɛ sunsum mu ne honam afa mu wate ase ɛdi bɔne ɛsa ɛyɛ adeɛ yie so ahu ɛna wei nso wei a mɛkyerɛkyerɛ mu baako baako ama wate ase wei nso ɛyɛ awensi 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 obi wɔ hɔ no ma ayɛ na ɔpɔn hwene so ahu Hmm, obi wɔ hɔ ne ti betumi ayɛ ne ya saa. Wei yɛ na saa nipa no obehia de nneɛma bi bɛfa ne ayɛ ho nneɛma aka ho na saa na teɛ. Wɔn sɛ ɛnɛ no, nipa bebrebe na ayera wɔn nkyi, wate aseɛ. By amammerɛ ankasa deɛ sɛ yɛn sesa amammerɛ, wate aseɛ, saa ɛna teɛ. Ɛnɛ wiase no bebrebe na ayera. Bebree no ara yera titiri frafrafoɔ no ne Dagatefoɔ no a wɔatutu kwan aba ɛyɛ Asanteman mu ha no. Bebrebe no ara ayera. Deɛ nti a meka saa no yɛ sɛ, ah, ebi mpo Asanteman, yɛn Asantefoɔ yɛn ankasa yɛn amammerɛ mu no, ntaafoɔ akyiwadeɛ yɛ kusie. Wate aseɛ? Ah, ntaafoɔ bi ntaafoɔ bi anim a sɛdeɛ wɔn yɛ dɛ wɔn bi nkusie. Wate aseɛ? Ɛnam sɛ bebree no ara ankɔ fie, wɔn nka wɔn nkɔ fie nti no wɔn ayera nti, woyɛ ataa ne sɛ wowi kusie a, sɛbe ɛnyɛ adeɛ sɛ deɛ wobɛyɛ biara ɛnku deɛ baa deɛ wobɛyɛ biara ɛnyɛ dɛ ɛbɛha wɔ abrabɔ mu sa deɛ wobɛyɛ biara ne wɔn ma sɛbe ɛbɛkɔ so wate aseɛ aha ɛna yɛka no sɛ ɛɛ frafrafoɔ nso so ɛwɔ amammerɛ bi sɛ sɛ bi a sɛ me mete yi sɛ makɔware frafrani na sɛ mehwɛ ɔbaa no kama ɔmo tumi ɛde ne nua anaasɛ sɛ bi deɛ ɔdiri n'akyi yɛ dɛ ɛka ho ma me ma me ne mɛtena saa na ɛteɛ daabi daabi nye mogya fra Obi a tribe biara na ɔmo amammerɛ yɛ dɛ ɛyɛ ma ɔmo. Ba bebree naa ayera. Wate aseɛ? Ɛnna mekyerɛ nipa dasani biara a wanya akonya a wotie me bi adeɛ baako, protection baako. Because wiase na ɛwɔ sɛ obusa ho sɛ wabɔ ho ban. Ahobanbɔ ne ne hia. Wate aseɛ? Wodeɛ yɛka no sɛ pɛ ɛyɛ kɔtɔ paint ɔho. Ebia sɛ wakɔ fie ho foforɔ anaasɛ wakɔ wakɔ han dan foforɔ pɛ paint. Anaasɛ sɛ ɔwɔ mu dadada koraa no a wopɛ paint a na wapɛ ɛyɛ nantwie nantwie toilet no wode ɛte te atere ma bɛyɛ tere ne fa fla paint no ɔho na afei wode ɛmɔ fa fa paint hɔ nom nyinaa na hɔ mmɔn daabi hɔ mbɔn ɛnyɛ adeɛ sɛ honhom bi bɛtumi ayɛ dɛ aba dan mu hɔnom dɛ ɛduru anwummerɛ a nantwie no ɛ toilet no a wode fla paint no ɛpenti dan mu no nti no aboa no ba abɛgyina ɛyɛ o gate no ano hɔ no na honhom na ɔbɔ ho ban ɛnyɛ adeɛ sɛ Honhommɔne biara bɛtumi ayɛ dɛ abɔ aba dɛm hɔ no da biara da. Wate aseɛ? Sɛ honhommɔne na akorɔmfoɔ nso ɛ akorɔmfoɔ. Okay, akorɔm sɛ wei no yɛ anisoɔ adeɛ. Mhm. Wate aseɛ? Meme kyerɛ sunsum mɛfa sunsum afam. So wahu. Ɛna sɛ ɔyɛ obi nso a sɛbe. Woda spiritual marriage. Ɔn honhom bi ɛne wo da so ate aseɛ. Obi wɔ hɔnom a ɔyɛ adwuma te sɛ ɔsono so n'akatua no bɛba na ayɛ sɛ ntatea. Wate aseɛ. Wo saa nipa no ɛwɔ sɛ wofa namba no na wofrɛ ne ɛkyerɛ wo deɛ ɔbɛyɛ. Ne nyinaa yɛ taame a wowei. Na tumi wura, taame a wui, mate sɛ yɛse yɛmfa n'ahaban no nkyerɛ saa kɛkɛ. Daabi, deɛ ɔbɛka saa biara no ɔboa. Ɛna nhaban no, nnubla ne nnunsini no, wate aseɛ. Nyankopɔn koraa kaa sɛ yɛdi nhaban no na yɛmfa n'aduane nyɛ de nsa yareɛ. Wate aseɛ. Wei, bi a wokɔte sɛ wokɔto sɛ esi hɔ nom a w'adwene bɛyɛ wo sɛ ɛyɛ ahaban saa kwa anaasɛ ɛyɛ dua saa kwa na esi hɔ. By sunsum mu no, ɛnyɛ dua saa kwa na ɛyɛ dɛ ɛna esi hɔ. Yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ a yɛyɛ de ma taame owu ansa na woatumi akɔ anim ayɛ dɛ akɔ akɔte. Wate aseɛ? Sɛ woanyɛ saa amammerɛ ne amanneɛ no amfa amma no na sɛ wokɔ kɔte a, ɛnyɛ adeɛ sɛ deɛ ɔde kɔ yi no ɛbɛyɛ adwuma da. Bi obi bɛka akyerɛ wo sɛ yɛde taame owu pamo ahonhommɔne, ɛyɛ kwan bɛn so? Wobɛtumi ahu bi ne bi a woakɔte. Wokɔte a wose, ɛno ara sɛ mate yi nti mede yɛ dɛ? Ɛrekɔ hyɛ me so mia ase. Daabi ɛnte saa. Wei na amammerɛ a ɛyɛ ma no no, wode coins, coins bi a 30 pesewas ɛbɛgu adeɛ no ase. Wate aseɛ? Na wabɔ so mpaeɛ. Ɛyɛ ahaban na wobɛbɔ mpaeɛ wɔ so. Na waka akyerɛ no sɛ bi a ɛhaw bi sei na ayɛ de wowɔ mu. Nti no sɛ problem bi koraa ɛwɔ hɔnom na sɛ sunsum mu no ɛbɛyɛ akwansideɛ a, ɛna sunsum afam so yɛde coins na ɛdi dwuma. Wate aseɛ, yɛde coins na ɛdi dwuma wɔ sunsum mu. Nti yɛde coins no gu aseɛ sɛ sɛ problem bi wɔ hɔnom koraa mpo no a, ɛyɛ saa sunsum a ɛte wei no mu no, ɛmfa ntuatua, ɛmfa mplapla kwan mu nyɛ dɛ, ɛma kwan mu nda hɔ. Na dwumadie no a yɛde bɛdie no ntumi nyɛ dɛ, ɛnyɛ adwuma. Ɛno nti ɛna me mɛtumi ayɛ dɛ, ate because mewɔ ani a sɛbe me ahaban ɛ mewɔ aso ne ani ahaban kasa a meyɛ dɛ mete wate ase aha tumi a ɛde yɛ adwuma no nyɛ tumi ketewa obi wɔ so a bi a waboa bɛrima bi anaasɛ obi aboa ababaawa bi de no akɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛbe ɛwɔ sɛ nka ɔduru baa ɛduru hɔnom no titiri wɔn a yɛn nuanom no a sɛbe wɔn gu amanɔne no bebrebe naa ne wɔn mmaa ne mmarima no nyinaa wate aseɛ bebrebe naa aboa wɔn ho mmaa both mmarima side ne mmaa side nyinaa bɛkɔduru baabi no bi a bɛrima no se ɔnyɛ ne size biom anaasɛ ɔnyɛ ne class biom wakɔhyia nipa foforɔ wɔ hɔnom a saa na teɛ both mmarima no ne mmaa no size deɛ mɛmɛtumi aka akyerɛ wa ne sɛ ka wakoma yɛ de ɛfa to yɛ wate aseɛ ɛyɛ saa awensi awensi wei wate aseɛ mede ani nyanyabaa no ɛbɛyɛ adeɛ ɛde ama wo ɛndi 3 days koraa sɛ nipa no sɛ bi a wɔwɔ Holland ɛna bi a hɔ na ɔde nipa no kɔ na nipa no akɔ akɔhyɛ bi Australia 3 days pɛpɛɛpɛ meyɛ adeɛ no ewie a mabrɛ ne akwankyerɛ wɔ sɛ meyɛ no na meyɛ deɛ wɔ sɛ meyɛ wie a 3 days pɛpɛɛpɛ wɔbɛte nipa no nka ɔno ade nisuo bɛyɛ dɛ ɛbɛba mu wate ase ɛna obi nso wɔ hɔnom a sɛbe obi de ne ka anaasɛ obi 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 agye ne biribi afiri hɔnom a wabere ɛyɛ kwan bɔne so wate aseɛ nipa no wadwene ho a ɔnte aseɛ so wɔn yɛwɔ wokɔ nwura mu a yɛwɔ nkankasie wate aseɛ kankasie ɛno wofrɛ me na waka w'asɛm de kyerɛ me a yɛde kankasie no ɛbɛyɛ adeɛ ɛde ama wo wate aseɛ yɛde bɛyɛ adeɛ de ama wo yɛhwɛ koraa mpo ne sɛ sɛbe sɛ wobɛtumi aka akyerɛ sɛ bia yɛntua wo sika no ɛmfa ma wo na bia yɛngye ɛyɛ sika no wɔ nipa no hɔnom a memepɛ saa challenge no mmom mmɔ wate aseɛ baa memɛtumi de kankasie no ayɛ adeɛ ɛso de ayɛ de ɛde ama wo mewie a mede ani nyanyabaa no mede sɛ wo sɛ kankasie no ɛfurofuro ayɛ sɛ mfuturo no sɛdeɛ meka no woahu ade koro saa ɛna teɛ kankasie saa na teɛ ɔmo nwene ne sɛ fonoo no wate nkankane na ɛyɛ saa adeɛ no kankana na ɛyɛ ɛyɛ saa nkankasie no so adwuma bebree biara eti no ano ɛyɛ dɛ ɛna sunsum sɛ nnwuma ne sunsum nsɛm no ɛnyɛ ade ketewa bi saa kɔ ɛnyɛ ade ketewa bi saa kɔ wate aseɛ wohwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ sunsum a sɛdeɛ nnipa no bi tumi bɛtena abɔnten sɛ wɔn wɔ sunsum aniwa de boa nnipa no ayɛ tɔ da a metena ase metumi sere wɔ me tirim saa kɔ sunsum nsɛm no ɛnyɛ asɛm ketewa. Na tumi wura wonim biribiara kasa ne nam mu 3 minutes bia na wo number nso saa ɛna ɛteɛ obi ɛhyɛ number no ɛyɛ 0558 15 37 ɛna 05 na wasi so ebien yɛ ɛyɛ 0558 15 37 ɛna 05. Ɛno no nipa no frɛ a wankasa ɛna obenya wobɛnya me ɛne direct wankasa. Wate ase, nnipa bebrebe na atumi tu anamɔ ɛba ma sɔne so ɛbɛgye mmoa ɛna ga ɔman mu ha se ankasa na pɛ sɛ menkum na ɛyɛ nnipa bebrebe na wate ase. Bebree no ara tu anamɔn ba. Obi wɔ hɔnom a sɛbi afei na bi a ɔte asɔre. Sɛ ebi a ɔwɔ paani a ebetumi ama wɔ. Na yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔnom a sɛbi ebetumi ate de asɔ wɔ so. Wate ase? Ɛno no yɛ nyanyabaa no a meka ho asɛm no. Yɛde ɛne nyanyabɛrima no na ɛbɛyɛ saa adwuma no de ayɛ adwuma. Yɛde bɛsɔ w'ani so ama woahu adeɛ, na afei yɛasɔ w'aso mu nso ama woatumi ate voices ne adeade. Ɛyɛ spirit no asɛm, yɛde ne ba ɛrebɛma wo, wobɛyɛ w'adwuma. Na sɛ sɛ ɛno saa no, wosɔ n'ani so abue n'aso, na kyerɛ sɛ ne ne ani no a ɔbɛhu no no, ɛnyɛ ɛmfiri Nyame. Daabi, daabi, daabi. Mo mo na mokasa Yɛn kyerɛ na no. yɛkasa kyerɛ no. Nti asɔfofoɔ no bebrebe, asɔre no a ɛgu mu nyinaa no, ɛyɛ spirit no direct na wɔn worship no, ɛnyɛ Nyankopɔn. Na ɛsɛ sɛ wɔbɔ Jesus no. Jesus no deɛ ɛyɛ din kɛkɛ. Ɛnhyɛ da ɛnyɛ Yesu Kristo ankasa din sɛ Jesus. Ɛno deɛ ɛyɛ name kɛkɛ ɛna wɔn create yɛ na ɛto hɔ. Ɛnyɛ adeɛ bi a ɛyɛ sɛ Nyankopɔn din anaasɛ Yesu Kristo din. Ɛno deɛ ɛyɛ word kɛkɛ. Ɛna wɔn ɛyɛ Ɛna wɔn ayi so. Nti Jesus na ɛnka hwee. Ɛnka hwee. Na saa nyanya no a ɛsensɛn nkurɔfoɔ cars mu, ebinom fie ne ade no, ɛno no ɛyɛ nyanya ɔbaa no anaa barima no? Sɛbe, nyanya no, wɔn sɛ medi kan ka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ ɔbaa wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ barima wɔ hɔ. Ɔbaa no wɔ ne dwuma a ɛdi, ma menkyerɛ wo sɛdeɛ nyanya baa no si teɛ. Ɛno no, ayɛ a na ɛso flowers. Ɛso flowers. The moment ɛbɛkyerɛ wo nyanya sɛ nyanya no, ɔbaa anaa bɛrima bi, ɔbaa no mu nso baa, bɛrima no deɛ, Ɛso flowers. Ɛno no, sɛ sɛbe, wode sɛn wo kaa mu, sɛ wopɛ protection ankasa a, wode sɛn wo kaa mu, sɛ kaa mu na wo like wote a, wode bɛsɛn kaa no mu. Ɛnyɛ adeɛ sɛ wo fi bi bɛtumi ayɛ dɛ. Wate ase? But ne nyinaa no, yɛwɔ amanneɛ ne amammerɛ a yɛbɛyɛ agu adeɛ no so, yɛbɛte de ayɛ dɛ de ama wo sɛ fa kɔhyɛ wo dan mu anaasɛ ahaa, fa kɔ bi a wo kaa a wotena mu, w'adwuma kaa a wotena mu kɔ baabi a, ebi a fa kɔsɛn mu anaa biribi saa. Wate aseɛ? Nti sɛ wonni saa aniwa no a sɛbe wode bɛhu ɛyɛ deɛ nnuan no yɛ deɛ ɛka. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde no bɛyɛ biribi a ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ adwuma de ama wo. Dabi dabi. Na tumi wura, ɛnkyɛɛ koraa na ɛyɛ akwanhyia bi sii paa wɔ ɔman Ghana ha. Na wɔn ɛkɔduru ɛyɛ beaeɛ a ɛsiiɛ na kyerɛ sɛ driver no ane ne mate no deɛ wɔn ayera firi kaa no mu. Nnipa a ɛwɔ mu nyinaa wuiɛ. Na polisifoɔ bɛduru hɔ na kyerɛ sɛ Driver yi asan ayera abɛsi hɔ sɛ ne nya no a ɛbɔ ne kaa no mu no, ne manual na ɛde maa no. Saa na ɛteɛ. Na ɛno saa no a, na adɛn nti na ɛnneɛ monyɛ mfa nkɔba wɔn nyinaa na moyi driver ne mate pɛ na ɛde firi mu? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, wohu sɛ medii kan ka kyerɛɛ wo sɛ, medii kan bisaa wo sɛ, wote hɔ no woabɔ wo ho ban? Ewiase no a yɛwɔ no, yɛwɔ obi wɔ hɔnom a sɛbe ɔwɔ diberɛ paa, nanso ɔnni ahobammɔ. Wate aseɛ? Ɔwɔ diberɛ paa. Man bi baa m'anim, Ɔyɛ panyin paa wɔ Ghana. Ɔbaa m'anim de ɛyɛ adesrɛdeɛ bɛto. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔyɛ ɔyɛ man ɔyɛ nipa nipa mu ɔyɛ ɔyɛ nipa titire a sɛ ɔwɔ ɔman yi mu a sɛ ɔka sɛ amanfoɔ nkɔ a wɔkɔ. Ɔka sɛ wɔn nda a wɔn da. Na yɛ sɛ yɛbɛka sɛ commander no wate aseɛ. Ba ɔse ɔwɔ ne ba bi wɔ dan mu. Ne ba no fi sɛ wɔn wɔ ne ba asase wei so akwadaa no ntumi nyɛ dɛ ɛnante. Wate ase. Etu na mka kyerɛ no sɛ ɔpɔn mo mpanyin nyinaa no ɔn sɛ biribi hia ɔno otu anamɔ ayɛ dɛ aba. Nti mo mu nipa bi sɛ ne hia mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a berɛ biara no mo nso bɛtumi ayɛ dɛ adi ɛho adanse papa akyerɛ wiase afanan nyinaa. So nti wei ɛyɛ commander before commander. Woyɛ commander ɛna me nso meyɛ sunsum mu commander. Wate ase. Nti wɔ anisoɔ na woyɛ commander ba sunsum no ba a ɛyɛ commander kɛse. Na tumi wura, woyɛ nnɛ tumi wura na ɛnyɛ nnɛ. Ɛnyɛ ɛnnɛ tumi wura. Wate ase? Tumi wei no ankasa no a ɛte mu a ɛde yɛ adwuma no, ɛyɛ tumi a ɛwɔ fie a aboa nipa. Me nana ɛna na sɛ saa tumi wei na ɛwɔ no so. Na me mehwɛ sɛdeɛ adansedie ɛreba din pa ɛne adeade ɛreba no a, Me nana so ɔdi kan bisaa me sɛ, ah, me ankasa yɛfrɛ me Kwaku, na ɔwɔ me Kwaku Ɔyɛɛ na mesua keteketekete ɛna me maame yɛɛ dɛ, ɛkaa baabi. Oh, kafra, kafra. Mefa no saa. Me maame kaa baabi, ɛna ɛma me kɔdi me nana ne nsa ɛwɔ village a wate ase. Nti me nana no, na mewɔ at the age of bɛyɛ 4 years na maame no wuiɛ. Nti me nana no metetee me ara. Nti bi a nnuro bi wɔ hɔnom a sɛbe obi tumi ba na me nana no ne me akɔ na wakyerɛ me sɛ bi a diabetes anaasɛ manpower aduro nie, wei woka bɔ wei wei tumi si na ɔsɔɔ m'ani so. Wate aseɛ? Nti ɔma me nya tumi na ankasa bi ɔno no ayɛ mmere a ɔba abɛkɔ. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔde dwumadie no ɔkɔ ɛhyɛ ɛhyɛ me nsa. Nso meyɛ aso pa yɛ de ɛma no. Wate aseɛ? Ɔbɛka bi ɛnu hɔ no ma sɛ manfa. Adeɛ baako a ɔka kyerɛ me ne sɛ. Kwaku mesrɛ wo, adwuma wei deɛ ɛmma w'ani mmiri sika. Wate ase? Ɛmma w'ani ɛnyɛ dɛ ɛmmiri sika. Ɛna sɛ nipa no ɔde ne problem ɛbrɛ wo na sɛ ɛyɛ aane a, ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ aane, ɛyɛ daabi a, ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ daabi. Sane sɛ tumi no a yɛ ɔte yɛte ɔte yɛ so no a yɛde ne ɛyɛ adwuma no, sɛ odi ntorɔ ɔbɛgye wo kra afiri wo nsam. Wate aseɛ? Yɛ adeɛ ma nipa nyinaa hunu sɛ yes adeɛ no Ɛwɔ fie anka ampa. Na wo na na di mpa no na ɔyɛ deɛ wɔtoa soɔ. Enti wobɛgye adi sɛ bɛsi bɛsi ɛnɛ nyinaa sɛ wɔn a na me nana te te ase na wɔn ba no mpanyinfoɔ titire na wɔn ba no hɔ ɛde wɔn abisadeɛ ne sɛbe wɔn ahiadeɛ bɛto n'anim a wɔyɛ ma no wɔn a wɔn da so te ase still na wɔn da so yɛ deɛ ba me ase because me nana no ɛma wɔn hu sɛ sɛ daakye bi wɔn kɔ yɛ kɔ a me ɛna ɛma no saa na ɛteɛ. Na kyerɛ sɛ tumi no nyɛ nnɛ tumi ɛnyɛ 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 ba saa ɛna ɛteɛ. Na aduro bi koraa wɔ hɔnom a sɛbi me nana no nam sɛ na wayɛ mmerɛ a ɔda dan mu nti no, the moment ɔsɔɔ m'ani so wɔ maa tumi no bɛtenaa me so no mu. Ebi wɔ hɔ no obi tumi di ne problem ba me nana no ɛyare ɛka deɛ wontumi nsɔre nto. Ɛsɛ transfer. Transfer mu tumi no tumi ba mu no na masɔre na makɔte adeɛ no na mede abrɛ nipa no. Ɛno no wokɔ a honhom no adi w'anim de wo kɔ anaasɛ woduru hɔ a na wakyerɛ wo sɛ ɛno ne ti. The moment na wo no me mebɛn me nana no wate aseɛ. The moment na bɛba a wode wo problem ba abɛto me nana no honhom no ɛwɔ yɛ hɔ a honhom no nyɛ honhom baako pɛ honhom bebree wate aseɛ ɔmo wɔ yɛ hɔ no bebree a sɛ yɛn na yɛwɔ anim deɛ ɔmo sɛ ɔmo wɔ yɛn nkyɛn a bere biara no sɛ bi ehia bi gu osunsun etumi so ebi kɔa ebi a ɔkɔ kuro wei so kɔ di dwuma sei wɔgye obi sika bi ma no obi ne ne yere ntɛm ayɛ basa akɔ ne ko siesie wate aseɛ ɔmo nyinaa wɔte the moment a ɔde problem no bɛba ne deɛ Honhom no bɛkyerɛ me ade koro a ɛwɔ sɛ me aduru koro a menkɔte anaa dunsini koro a menkotu na memfa mmɛdi hmm. dwuma no nyɛ dɛ. Ɛmma no. Ɛyɛ tatahwe. Wate ase. Saa na ɛteɛ. Na meba no meba foforɔ no na hwee nhyɛ wo ti. Na yɛde nkɔmmɔ no ɛbɛhyɛ so na mehu sɛ woakɔtam saa ayi no ɛde abɔ wo ti na ɛno no nso yɛ ana tumi bi na ɛwɔ mu anaasɛ oh. mohyɛ na adescribe mo ɛwɔ saa adwuma no a moyɛ. Ah, meda ase paa sɛ obusa ɛyɛ saa question. Sɛ yɛka sɛ tumi a, ɔho, tumi ankasa no ɛnyɛ bansere ne nkabio. Ɛno deɛ nka hwee. Ɛno no ɛyɛ nipa nsa ano adeɛ sɛbi nipa na ɛnwom. Wate ase obi wobɛtumi akɔ baabi na bi a yɛde nnwanhoma bi atwitwa de sedeɛ ne adeade bi abɔbɔ ho atwitwa mogya fi bi ne adeade bi ɛde agu ho sɛ fa bla ne fa bɛbɔ ho sɛ ne nyinaa biribiara mu ayɛ den. Bansere ne saa nnoɔma no nti wobɛtumi baabi bebree bi wɔ hɔ bɛtumi ayɛ saa nnoɔma no ntɛm aba biribiara ni nti me metumi wura me mete ase deɛ sɛ menyɛ sɛ biribiara na baabi na nkasa ɛyɛ abɛ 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 ɛyɛ ne bi yɛka ne sɛ ahaban no na wode akyɛ ɛyɛ protection nso so wate ase nti me a mesi yɛ mɛtumi akɔte bi de abɔ me tiri dabi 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 yɛwɔ amammerɛ ne nsɛm a wɔbɛka akyerɛ adeɛ no ansa na yɛ adwuma wontumi mfiti prɛko pɛ nkɔte adeɛ no sɛ wɔn nso ebi bɔ me ti nti nso de bi de bɛtumi ato wate ase saa na ɛteɛ eti yɛka sɛ tumi bi a ɛnyɛ tumi ne nkawa ne nkabere ne baasere ne sɛ wɔde nneɛma agugu nsa dabi dabi ɛno nyɛ tumi. Na wo ka biribi ɛfa ɛyɛ protection ɛho. Ɛyɛ wokɔ adwuma mu na wompɛ sɛ wo boss bɛyi wo adi. Ɛsiane sɛ adwuma no wopɛ ne paa kyɛ sɛ ɛwɔ w'akoma so. Wobɛtumi aba na kyɛ sɛ woama nipa ne protection sɛ ɛbɛyɛ a wɔno no ɛneɛ wɔdi boss atɛm koraa yɛnyi no adi. Saa deɛ no nso yɛ Ebi ɛwɔ hɔnom saa. Ebi wɔ hɔnom saa. Ɛno koraa deɛ adeɛ ketekete bi na ɛno no yɛde ne nyaban no ɛna kaamio ɛna ɛka bom ɛna ɛno no yɛde bɛto gya so. Wate ase? Ama awo. Ɛbɛwo kakra. Ɛwo a, na afei yɛatwi. Na yɛde afra ɛyɛ nkuto. Na wakakyere mu ɛbɛyɛ bi agu so. Wode ɛni tɛ bi, wɔbɛsra, wɔbɛsra no three, yɛmfa sɛ 3 days pɛ na wagya adi so. Bɔɔso no, the moment a n'ani bɛyɛ dɛ, ɛbɛbɔ w'anim, deɛ ɔbɛka biara no. Ei, na ɛno no, ɛnyɛ ɔpɛ kwan so o, na mmom wopɛ sɛ ɔbɛyi w'adi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛpɛ w'asɛm. Ɔbɛpɛ w'asɛm. Wate ase? Ɔbɛpɛ w'asɛm. Ebetumi ayɛ deɛ ma sɛ ɛnyɛ bɔne. A nsunsuanso bɔne biara Nsunsuanso bɔne biara nni akyi. Hmm, ɛno yɛ nhaban no nti, nhaban deɛ ɛyɛ natural. Ɛyɛ natural, ɛyɛ Nyankopɔn adeɛ nsa ano, wate aseɛ. Ɛna ɔde nimdeɛ no nso aka ɛho na ahonhom no nso so yɛ ɛtaa akyi. Ɛtaa mo akyi na mode di dwuma. Tumi no anka bere wɔ hɔnom a anka yɛbɛbɔ wuram sane sɛ ɛyɛ nhaban no ɛdɔɔso nanso na sɛ nnɛ yɛbɛsan so aba sɛdeɛ nnɛ yɛbɛpue mu wɔ Mampɔn ha yi yɛbɛsan so aba na yɛ yɛsɔre dwumadie yi so na kyerɛ sɛ wode w'akyiri kwan bɛto ɛne wo namba nso a kyerɛ sɛ nnipa no hia wo bɛfrɛ wo na afei no wode w'ano asi korakora de ama yɛn. Okay, meda ase bebree. Baabi a mewɔ ankasa no, me dwuma, baabi a medi me dwuma no yɛ Mampɔn. Ɛyɛ Asante Mampɔn, Nsuta Mampɔn. Me telephone numbers nso yɛ 0558 15 37 ɛna 05. 0558 15 37 ɛna 05. 05. Saa ɛna ɛteɛ. Abusuafoɔ, tumi wura ɛna yɛne no atwetwe nkɔmmɔ yi na wankasa wohwɛ asɛm a ɛbaeɛ a Wotumi hu no sɛ sɛ tumi no wɔ ne mu pɛ esiane sɛ wɔkasa a, wɔnsuro nnipa biara. Wɔsan nso de too dwa sɛ ɛyɛ Nana Agradaa a ɛnnɛ wɔde mama part no, nneɛma bi a wɔreyɛ no, deliverance no deɛ wɔnhwɛ na wɔnsan nso nkɔ mmra bio esiane sɛ ɛnyɛ ne kwan so koraa no no. Ɛsɛ sɛ wo no firi akɔm mu a wode wo nsa to nnipa bi so saa. Abusua ha na ɛberɛ maa kwan ma yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no nyinaa bɛsiiɛ. Afei na onua bɔ channel yi so a na wa subscribe de ama me. Na wa like nso na wa share on all the social media platforms ɛso me din na ɛyɛ Adwa so Hema.